Baabi bia wɔ bia nkyea kɛseɛ nkɔ mfa mma wo. Aha ɛyɛ Emergency Ghana TV so. Ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ a Twedeampa Onyankopɔn ɛde akyɛ yɛn. Megye di sɛ baabi bia wɔ bia bia ɛkɔ so yie ɛde ama wo. Ɔse bibie ni a yɛmfa aseda ɛma no. Ɛnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ase no yɛ maame bi ɛde n'asɛm abɛdan yɛ ayɛ maame ɔheneni ɛwɔ Sompa TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ne kunu ɛfiri mu Ne kunu atoa nananom wɔ nseɛ do, na ebusua manso aba egyapadeɛ a ɔne ne kunu yɛeɛ no nti agya ɔde aba abɛpue mu wɔ fidie mu ase sɛ yɛmmoa no. Nti abusua yɛ nsɛm ɛne yɛnkɔ ne nkɔ tie mu nsɛm mmra nanso hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no wɔ comment section no ase. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no mmra Case sisia. number one. Portia Antwi, ɛhe na ofi baeɛ? Bokankye. Hwan na wabɔ ne kwaadu? Akue Kyaa. Ɔno nso wɔ Bokankye hɔ ara. Court! Order in court. Madam Portia, ɛte sɛn? Awurade adom ɛyɛ mama. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kuro a na abibifoɔ kɔsua. Kasa prɛko hyena abodua ne korɔ so pɛ deɛn? Pakyɛ mepɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre? Pakyɛ mekɔ Presby. Yehowa nni w'akyi. Yehowa nhyira wo. Mo, wosom wɔ he? Pakyɛ mewɔ Bokankye Presby. Wo district minister, yɛfrɛ no sɛn? Osɔfo. Pakyɛ yɛfrɛ no. Maa ne so. Ngu m'anim ase. N'atamfo atwa ho ahyia. Oh, sugya no mabisa n'asɛm. Me dɔfo kasa. Pakyɛ yɛfrɛ no. Reverend. Asamoah. Reverend Asamoah. Pakyɛ ae. Ɔhwɛfoɔ nso ɛ catechist nso din sɛn? Ɔhwɛfo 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 na ewura fi. Owura fi catechist kura wayɛ adeɛ atwa bɔ nsɛm a. Wa wa nwoma ni mu ase. Abayifoɔ yi nkɛnɛ nka me me ho bɛ wɔn bɛ wɔn bɛka se masɔre ba. Atwa Yehowa ni wakyi wagye so Yehowa nhyira yɛ mɛkuo ni. Na abɛtumi ama me mɛkuo nwom baako ada wo dɔm. Anaa me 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 pagya bi ne yɛnto. Anaa. Pakyɛ mɛku dɛ me me nku bi. Wonkɔ mɛku. Na ɛne nkyia no kyɛ sɛ yɛka no asɔre dɛm wɔ no wate. Ah maame. Ɛyɛ me dɛ. Eti ekuo bɛyɛ na ɛdin wɔ mu ɛwɔ asɔre no mu. Bible sɛ deɛ prayer group nso wonyɛ bi. Pakyɛ daabi. Yo. Ka sɛ. Ne nan mu da ntu sɛn ɛbɛboa. Ɛdeɛn na ade abɛda ayɛ? Fa nsa to Bible no so ansa. Nsa nifa. Bɔ odin ɛyɛ me Portia Antwi. Ɛyɛ me Portia Antwi. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Portia asɛm bɛn na aba? Awia yi deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ. Ɛne sɛ mehyiaa me kunu Nana Boakye 17 years nie na mesua adwuma. Nti mesua adwuma no mepɔn me ho nti mepɔn me ho no na ɔyɛɛ sɛ yafunu baa mu. Nti yafunu no baa mu. Wohyiaa no sɛ mpenatwe mu? Mepatwɔ ansa ta na mesua adwuma. 17 years ago? Mepatwɔ mehyiaa no ansa na ɔyɛɛ me ho adeɛ no na 17 years. Nti emu hɔnom ara na nkwadaa mmienu pue mu. Nti baako, ɔbaa no baeɛ na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Nti ɔyɛɛ me ho adeɛ no hɔnom ara na agya yɛde tete hɔ ara na yareɛ baeɛ. Nti ne ho tɔɔ no no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyehyɛ dan wɔ wɔn abusua asase so. Nti Ɛde ma wo? Ɔyɛ, ɔyɛ baabi a ɛte ne sua nti ɔyɛ dan Abusua asase kɛseɛ. de so ɔkɔsi dan wɔ so ɛnyɛ wo dea. Nti In the first ɔyɛɛ place. no na meka kyerɛɛ no sɛ abusua asase so deɛ sɛ woyɛ a dabi wonni hɔ a ɛntumi Yɛbɛgye, nyɛ. ɛno deɛ ɛyɛ Ɛna mass. ɔdwenee ho sɛ ne saa deɛ ɔbɛpɛ asase na watɔ. Nti ɔma yɛkɔhuu owura bi ne yɛfrɛ no Mister Bonsu. Ɛna ɔde asase no asɛm too n'anim na ɔyɛɛ no sɛ ɛna waka saa deɛ a ɔno nso so ɔmo wɔ bi wɔ hɔ a ɔmo tɔn. Na ɔma no te aseɛ sɛ seesei a ne sika no deɛ ɛnyɛ ready. Na ɔse problem biara nni hɔ nti ɔbɛtumi ayɛ dɛn ama no bi na watua bi ama no na deɛ aka no watete. Nti aberɛ a yɛkɔeɛ no yɛkɔ akɔtua asaase no ka no ɛna ɔfrɛɛ ne maame ɛna ɔfrɛɛ bra bi te fie hɔ sɛ bra no nka ne ho na yɛmfa sika nyɛ dɛn nkɔma no na sika mu wɔ adanseɛ. Nti yɛde kɔɛ saa tam na yɛ 30 million ɛna ɛmaa no 15 million ɛna ɔyɛɛ sɛ yɛtete a na yɛtua yɛte a na yɛyɛ dan no. Nti emu hɔnom ara na yareɛ bɛbɔɔ barima no ɛna ɔfirii mu. Nana Antwi, wo kunu Antwi? Aane, me kunu Nana Boakye no. Nana Boakye no. Nti wɔfirii mu no, na yɛ sɛ ɛyɛ sɛ amammerɛ mu no yɛpɛ no korabea na yɛyɛ nnɛ yi nti wɔn maame yɛ kunu ayɛ biribiara. Nti kuraeɛ no akyi na akontabuo no, wɔbisaa me sɛ Wo kunu de wo ka? Mese, Daabi. Ɔde obi ka? Mese, Daabi. Nti ɛyɛ na m'ase ka kyerɛɛ me sɛ yɛmfa dan no ho asɛm nto hɔ na ahɔhoɔ fra yɛn mu. Me nso mekɔɔ fie aware no, sɛ wa obi hɔhoɔ ba a, ɔbɛka sɛ ebia me na mefiri fie nti mannwene bɔne bi sɛ dan no ho asɛm bɛduru baabi ɛbɛba abɛyɛ sei. Nti ɛdaa hɔnom ara na abusua no mmienu hyiaa bosome bi. Nti yɛkɔkaa ho asɛm no, Ɛna Kyeame no yɛɛ sɛ ɛdan no si kankye hɔ ara deɛ, wɔn yɛnkɔ hɔ na yɛnhu nokorɛ wɔ mu. Nti yɛkɔɔ hɔ na m'asese abusuapanin yɛɛ sɛ nka Nana Boakye no bɛtu aba ha. Ɛna ɔwu aba deɛ ɛne nka yɛmfa hɔ mma Portia na yɛnyi dan no bi so mma ne mma. Maame no se da, ɔne me nni adekyɛ. Nti. Na adɛn, ɛdan no si wɔn asase so? Mpakyɛw, daabi. Ɛdan no a ɔkɔgyee no baabi siiɛ no, Ah, asase no a w'ase ne ɔkɔgye. sɛ Wɔne wo nni adekye. Wɔne me nni adekye. Nti ɛdan no yɛ ne dea. Mebatɔ Sɛdeɛ ɛbɛ nti. Nti ɛdidi mu no ara na ayɛ sɛ asɛm no a maka ɛna mede totoo panin bi anim. Na meka kyerɛɛ no sɛ, ɔbisaa me seesei meyɛ no dɛn? Na meka kyerɛɛ no sɛ, seesei bɛrima no koraa wuiɛ nkyɛe ɛna me nso mebaa na me ne wɔn nte bɔne. Nti mehome so ama afe no aso ne ahwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Nti ɛmu hɔ nom a na ayɛ sɛ maame no ne me nyɛ fine biom. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Sɛ me mese me dan no me megye deɛ a, ɛne saa deɛ mentu na memfa no nkɔ court. Nti me deɛ ɔkaa saa me mamfa no bia na yɛ saa sɛ me wɔfa mo sosɔ so a meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn nyaa ne mma wɔ mu na yɛnhwɛ. Nti afei deɛ matena hɔ a na wɔn se mentu. Nti wɔn tuu me na Wɔn se deɛ tu firi fie hɔ. Me ae sɛ na yɛte abusua fie. Aha na wɔn se tu. Ɛna yɛankɔ mono no mu. Nti metuiɛ na obi nso maa me dan bi sɛ mentena. Na adɛn na wotui wankɔ mono no mu? Sɛ ɛno ne me mistake a me meyɛɛ. Agya mo nso mo bu bi deɛ a wabɛtɛ TV so atwe wo kɔn. Wo ko a woayɛ wo ho adeɛ a wagye asase a wasi dan. Yɛtu wo afiri abusuafie mo ankɔ hɔ. Mentumi nkɔtwe manso madam ka sɛ. Satan na safoa no nyinaa nso akɔdi wɔn hɔ. Tam no a ewuo no baeɛ no. Hyia ka yi. Eti mehwɛɛ. Wani ɛde kakra bɛboa wa o. Mehwɛɛ anim na. Ogyinafo a wasi wo si gold. Wantumi anya akokoduru ankɔbu da akɔsrɛ baabi. Ka sɛ. Enti meyɛ. Ah, okay. Enti me meyɛ afe no soeɛ na ɔsomaa. Obi sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me sɛ afe no aso, saa tam no yɛ tumi wɔ no. Na ɔka sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me sɛ afe no aso nti, na adeɛ nso asa. Nti adeɛ A kye wo a. ne wɔn akɔtena afie a, anka wɔbɛtumi abɛtu mo afiri fie hɔ a, sɛ anka yɛbɛhwɛ. Nti na Ɛyɛ Awurade. adeɛ nso asa nti adeɛ kyeeɛ na mekɔe na mese ma na ade na afe no aso na dadaada wanka na mamfrɛ me busuani bi amma na yɛfiri asieɛ ɔbaa na adeɛ wɔ bi a yɛaka. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ Nna no ɔnntoo so ntsi ɔbɛto so na afe no aso no matsena fie saa akyɛ ntsi mayɛ tuntum akyɛ ntsi yɛkɔgu nsa no a na manya ho akɔdi akɔdi me pɛ a ɛna ɛkɔ ntsi ɛwɔ hɔnom ara didi mu ara bɛyɛ sɛ nna kakra na mehuu sɛ wɔrebɔ nnwom wɔ fie hɔ. Nti wɔbɔ nnwom, mennim nnwom ko nti mepue baa na wɔn sɛ ah sister no se na wo nyɛ na womfira wo ntoma afuo yɛsɛ ɛnɛ na yɛkɔ bie wo kunu na no ɛna me sɛ ah ɛna obiara nso anyɛ dɛ ammɔ me amaneɛ nti mehwɛ anim a wɔn di wɔn nna no nyinaa yɛ de ewie afei meyɛ na mekɔ wɔn abusua panyin hɔ sɛ sese wɔn yɛsi wɔn de hyɛ no awie mmerɛ kakra aba sese wɔn yɛ me dɛn kɔ ɔse maasese wɔne me ni ade kyɛ. Hey! Ɛna mesan bisaa no bio na ɔse ɔse ɔne me nni ade kyɛ nti ɔkae na mebɔɔ m'ani na mesu na mebisaa no sɛ na asase no sɛ nyɛ abusua asase asase a yɛtɔɔeɛ a na ɛka koraa wom bɛrima no wuiɛ na me mekɔ mepɛɛ bosea kɔtua saa ka no na bɛrima no de yɛɛ pepa no ɛde maa me maase sɛ ɔne me nni ade kyɛ na ɔse ae nti meyɛɛ na mesɛ ɛneɛ saa deɛ a mentena so nti mede ba abɛdan ɛɛ sompa nkɔmmɔ Na na maame no wɔte. wɔse deɛ nti na ɔso nti ɛsɛ yɛdan no hwan na ɛte hɔ? M'ase ne no te hɔ. W'ase no atu akɔtena Ah, efie sɛ hɔ? me m'ase bɛrima nso firi aburokyire ba nti ɔbaeɛ na mehuu sɛ wɔn nyinaa to nti na kakra ni na mehuu sɛ m'ase bɛrima no afiri mu a wɔkɔyɛɛ ayie a m'ase no ankɔ bi nti nansa na m'ase no soso ayɛ n'ayie nti me mennim ade korɔ Na nti adɛn a w'ase baa no ɔno nso ɔwɔ aburokyire na ɔba? Daabi m'ase bɛrima na na ɛwɔ hɔ ɛna m'ase baa no wɔ ha nti m'ase baa no ne bɛrima no nyinaa na ɛkɔ tenaa me Enti w'ase kunu baa no. Ne kunu no a ɔwɔ aburokyire no si ɛyɛ agyapadeɛ na ɔwu na ɔno na ne n'ase ka kyerɛ no sɛ ɔne ne ade kyɛ ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛdan no a wahuri akɔtena mu no ɛyɛ adampɔn sɛn? Pakyɛ ɛyɛ nine rooms, wokan no one one a. Ɛdan nine, ɔno afa dan no sɛ ɔne wo nni ade kyɛ. Sɛ ɔse ne ɛyi ne ɛyi ne kunu dea me nso so me menim sɛ na ne kunu si aborosan a me kora. Na adɛn ne kunu na ɛde sika brɛ wo wo kunu so ɔnsi ma no anaa? Mepakyɛw daabi. Na wo kunu ɛdeɛn adwuma na na ɔyɛ ɔtumi sii nine rooms? Pakyɛw me kunu na ɔtɔn CDs ne phones ɛna Ɛwɔ he? bluetooth nketewa ɛwɔ Bokankye hɔ a. Ɛna ɔtumi de sii nine rooms? Pakyɛw ahe. Sister busa mu yie na ebia na wase no na ɛmaa no sii dan no maa no. Pakyɛw nyɛ ɔno a. Deɛ wobue tom a obiara bɛka sɛ ɛdan no so yɛkɔ yɛkɔgyeeɛ no sɛ ebi wɔ nso a ne yɛtumi de bosea si nti ɛho ɛyi receipt nyinaa wɔ hɔ. Ɛdan no ni? Mpakyɛ ae. Nti ɛsei w'ase baa no na ɛte fie hɔ? Mepakyɛ ae Ɛda sɛ nkora bɛrima no nkono awu no ae. ɛna ɔde bi ahenhan? Mpakyɛ ae obi tete bi mu na me menim sɛ ɔde ansɛ sɛ sɛ ɔne me ntie nti me mentumi nkɔ hɔ. Adɛn nti na wontumi nkɔ hɔ? Ae sɛ me mekɔ hɔ ɔse ɔne me nni ade kyɛ nti me me nso mɛfrɛ no baabi ama no aba gye sɛ mekɔfa lɔya na me ne no kasa. Saa na maame no reka? Meba kyae. Ei, Akua kyaa. Ba kyae. Na wo kunu no ne nuanom ka ne ho? Pakyɛ ɔwɔ nuam ka ne ho. Na ne nuanom nso deɛ na wɔka wɔn nso gyina yɛ maame akyi? Pakyɛw ne nua mo deɛ ne nua ketewa baako ɛna ada no menam akyi mɛmo ana ɔhyiaa me na ɔno ɔhyia me Esther Bɔkyɛ adeɛ nya aboterɛ ma me nya aboterɛ ma me me nso baabi a me mete no. Wo kun ɔwu na ɔwɔ mfie sɛn? Pakyɛw na ɔwɔ 42 years. Ao wanyini ɛdeɛ yadeɛ na ɛbɛku no saa? Pakyɛw yɛde no kɔɔ hospital na ɔmo sɛ kidney problem. Oyi wa oyi wa kidney problem. Kidney redi nipa wuo ma ababaawa da ne kunani. Yɛbɔ n'ani so atia ne yam agye n'agyapadeɛ afiri ne nsam. Wo kun ɔwo baabi ka wo ma no ho? Pakyɛw, ɔwo baako. Nti saa akwadaa no nso ɔmo yɛ no dɛn? Pakyɛw, ɛno de mennim. Akwadaa no ne wo mma no hwan na ɛyɛ panin? Saa akwadaa no na ɛyɛ panin. Oh, wase mo ɔnyɛ saa. Na wiase deɛ, ɛnɛ mmerɛ mu saa adeɛ wei wɔ hɔ. Abusuapanin no na wanyɛ abusuapanin papa. Sɛ bɛrima no anyɛ wee koraa adeɛ no yɛwɔ ne kyɛ ɛwɔ hɔ. Yɛbɛma maame no bi. Na ɔbɛ akurafoɔ a wɔ ne ne bra no wanyɛ ɔho adeɛ. Pakyɛ ɔyɛ me ho adeɛ. Ɛdeɛ receipt ni. Asase no nkrataa no. Mepakyɛ ahan. Maame no ka kyerɛ me frɛ no. Ɔse deɛ yi. Ɔka kyerɛ me sɛ sɛ obi ayi krataa bi a ɔma yɛ fake. Ɛna me sɛ na wo so wokura krataa no bi? Ɔse daabi. Ei momma frɛ no ɛ Akua Kyaane ntie no oyi akwae Ɔno deɛ tete Romafoɔ akokodurufoɔ ɔbaa kenkɔn si ne bo gye adankora nkron firi ɔbaa kurafoɔ nsam wɔ nkonsa ɛnni si abɔnten deɛ ɛma bɔga nso ba bɛtena mu bi deɛ wɔn nyɛ nipa ketewa ɛbɛtena mu bɛwuo na se bɛɛ ma bɔga ɛso awu wase no no aburokye kuro bɛɛ so. Pakyɛ na ɔwɔ UK. UK ɔkɔɔ hɔ akyɛ. Ah ɔkɔɔ hɔ kyɛ nti ɔde yare na bae nti ɔno ne deɛ na ɔsi no na wɔnwie ba maame no ɛsɛ sɛ watɔn sɛ dɛ. Maame no atɔn ne kuu deɛ no a wanwie no. Ah nti awie no abusua no ama no nsi ɛna ɔde wei abɛ abɛ ɔno abɛgye wei. Hey! Yɛamena nsi ne kuo ayie no ase. Nti ɔno nso 11th March yi ara na ɔno deɛ ɔno nso kɔ haa band ne ayi yɛɛ n'ayie wɔ Bokankye hɔ. Maame no. O na n'ani adi apatapa ni pie tu ade mmara bɛworɔ. Kyia! Wei deɛ sɛ yɛ asɛm ketewa bi. Adeɛ no ɛwɔ ne kyɛ wɔ hɔ. Lɔya Safo Gyamfi wɔ hɔ yi nko adeɛ. Ɛnyɛ den maame. Kɔ akoma to yɛ mɛmɛsu mɛdwene wei wo mɛwu. Na yɛ nneɛma no yɛbɛkyɛ. Wanyɛ hwee koraa ne kyɛ wɔ hɔ. Article 111 Gyegya Adaworoma. Mese yɛbɛkyɛ. Lɔya Safo Gyamfi na ɛwɔ hɔ. Yɛ maame Akua Kyaabo Kankyee, wawo me. W'asɛm abɛduru warehouse o. To bɔ mmɔden na fa kɔɔ no. Wokaa sɛ nnɛ koraa wobɛba. Ɛna wamma. Maame, ade asɛm no afiri awie wɔ baabi na akɔwie awie bio. Nokwasɛm ni, wowɔ mma mmaayewa no bi a, ɔwɔ babaa. Pakyan. Na sɛ yɛgye ne nsam agyapadeɛ sei a, maame, nyɛ wo dɛ. Ɛna deɛ ɔrekeka yi, yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Suhyɛ fa yɛ mua. Na sɛ wogyee peneɛ sɛ wobɛba a woamma afei yɛfrɛ wo a, adane biribi a ɛwɔ hɔ no deɛ, asɛm no nokorɛ nni mu a yɛtwa bi na yɛde ayɛ adi adanseɛ. Enti asɛ nokorɛ bi reyɛ apue baabi na wadi etietietietietieti. Sister, deɛ mɛka kyerɛ wo ne sɛ, wo mpaebɔ na ma mu nyɛ den. Sɛ wo so wopɛ dan no deɛ a, deɛ woka yi sɛ nokorɛ a maame wabɔ abɔso atɔ ne kuu dan ama ayie yɛ ama no ankwaseɛ na wabɛgye wo wo kuu deɛ ti mu no, ɔmma wo mfa no easy. Nti asa na me ne wo ka. Enti wo tam na the way a wo ho woso a wosu no deɛ sɛ yɛ a na abɛkɔ deɛ ɛne gya ama maame no mfa wae na ha adan na wu ah because asɛ wo ho woso a wosu no mimi ntumi ntwe abaa nkɔbo no ɛyɛ mmara na maame no ɔma wo mfa no easy meka no korɛ wo ma kyerɛ wo mi sɛ kyampa ɔbrɛ mu na mo try sɛ mo bɛnya no sɔfo maame ɛɛ. Gay yi asɛm yi a ɛyɛ a wɔ wɔɔka yi. Ae. Ɛyɛ me dɛ sɛ. Monkɔ yɛnkɔma no krataa nkɔ sɛɛvo no Abrampa. Ɛyɛ ɛyɛ me dɛ sɛ. Sister deɛn na wotɔn no? Ah woyɛ nails ahaa. Fa no kɔ lawyer Safi Gyamfi ɔne yɛnkɔ sɛɛvo no nkrataa. So ɔsɛ obi afrɛ no a ɔma. Ɛyɛ me Agye dɛ lawyer. sɛ. Ah lawyer nso bɛfrɛ no. Bɛrima no yɛɛ ne ho adeɛ waree no ne no tenaeɛ. Ɛdeɛn nsɛm hunu no? Na bɛrima no waree no ɔyɛ ɔne no tenaeɛ a bɛrima no wuiɛ no, maame yi atumi atu no afiri abusuafie mu. Wannwene akwadaa yi ho. Na deɛ ɛyɛ me dɛ kakra ne sɛ, Barima no a wɔku ne nuanom no, ɛyɛ me sɛ wɔn no adwene kakra. Wɔn mfa wɔn mmɔ wɔn maame no, ɛna wɔn yɛ no ayakayakadeɛ anaa wɔ wɔn tɛn wɔn anuafoɔ no. Wɔ sɛ wɔn nyɛ no ayakayakadeɛ kyerɛ sɛ biribi mfa nni hɔ no. Na maame no deɛ ɛsɛ sɛ meka biribi kyerɛ no. Nea nea maame no yɛ no sɛbesɛbe wanna ɔbatansu adi korakorakorakorakora. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ mpena, na sɛ mpena koraa mpo a ɛho nsɛnkaeɛ wɔ hɔnom. Bɛrima yi aware ɛfɛn so ɔbaa yi na wawuo. To wɔ agyapadeɛ yi mpo koraa no sɛ wanyɛ will koraa no a, yɛtumi kyɛ agyapadeɛ no. Wo maame yi wobɛnya bi, ne yere yi bɛnya bi, ɛna ne mma nso so bɛnya bi. Na sɛbi sɛbi o, wo kunu akɔtena UK Wabɔ bra abɛsi fie. So owie so wanwie. Wahyɛ Wo nufu watumi. abɛhyɛ dan mu ntwondwontwo abɛwu. Watumi aba abɛtɔne ɔno ne fie no abɛfa wo ba deɛ. No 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 no. Maame eh eh Akuakyia, ɛsɛ sɛ wo te aseɛ sɛ nea woyɛ no woyɛ abɔ musuo. Wei na ɛyɛ a na Asante amammerɛ wɔ hɔ nom na wo tena ase na wo kankye a. Wo tena ase sɛ odi suo yi a odi gu wei na sɛ ɔkankye a ne yɛafrɛ wo asɛm adome yɛdi asɛm. Honestly. Samantoa because wɔgu ne bere no ase at the age of 42 obi atumi asi fie ɛna wawu at that time no nti ɛnyɛ awerɛho koraa sɛ wo ba awuo na nka waseɛ ɛne wo nananom yi nka wobɛkora wɔn de wɔn ayɛ w'agyapadeɛ ɛnɛ ɛdan wo na wopere maame meka mo ate wo nkwa etia honestly wo nkwa etia because gay yi at least wɔn si fie no ɔno nso ɔbrɛ ho bi ɔno aduane ma okunu di yɛ ebi a ne kapɛ ne esi mpo wɔ mu document yi ekura no sɛ yɛ fake. Na wo deɛ wɔ hefa? Kyerɛ sɛ wɔpɛ biribi ayɛ no nti wɔse ɛyɛ ɛyɛ fake. Ɛnyɛ fake dabiara da. Wɔde sika a ɛkaeɛ no nso wɔn na ɛkɔtuaeɛ, asase no sika no wɔn na ɛkɔtuaeɛ. Na menim sɛ wɔyɛ okunu no wuiɛ sɛ akyɛ, adi mfeɛ sɛn nom ne adeade. Nti no maame no ɔmpe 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 baabi nyina. Ɛyɛ sɛ yɛ serve no na yɛ invite no ha sei na wɔba ma yɛtra aseɛ. Wɔse wɔmma a ɛkwan biara sɛ yɛde no fa so ma mmara no yɛ adwuma biara because wei no ɔntumi nkɔ nkɔ hide abɛyɛ nine rooms. Ɛyɛ too much for n'ase no nti n'ase no wɔn wɔnwene biem na na wɔne mpanimfoɔ w'ase ne wo nananom nya baabi nyɛ nti baabi nna na ɛde wɔ bi yɛ dan ahan nine na wo di ah na wo nananom kora no sɛ nka wode wɔn o nka wɔn wɔ wɔn nkyɛn ɛna wɔn no eh to be frank dabi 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 menim anibiribi deɛ no ɛyɛ na ɛyɛ adane bɛyie menka so wɔ bayifo o mese anibiribi deɛ no yɛ na ɛyɛ adane biribi saa nti maame ei bra fam ma yɛnka asɛm no Anyɛ saa a, yɛn deɛ, sompa deɛ, to be frank, yɛmma ho ntɔ. Nkwadaa nkɔ awareɛ nkwa ne wɔn kununom mmɔ bra ma yɛnom mmerewa nso so. Aka mmere kakra ama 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 yɛawu, yɛba abɛtete wɔn. Maame, hwɛ biribi yie na Onyankopɔn, adeɛ yɛ wo kyi koraa no no. Sɛ maame meda ase. Yoo, ɔbaa yaa. My lady, ɛyɛ den o, edin no ara koraa mpo ehu. My lady, hwɛ. Asew baa, Sɛ wo ba barima kɔfa ɔbaa de no firi abɔnten bɛkyerɛ wo sɛ ɔbɛware wo na wohwɛ na wompene so a, ɛhɔ no ma wɔnnyae. Ɛnneɛ mennim sɛnea wobɛyɛ no. At that spot no, wo ba barima no, ɔba a ɔde no aba no, wohwɛ no a ne ne honhom nhyia a, fa kwan bi a wobɛfa soɔ na awadeɛ no mu nte sene sɛ ɛbɛduru baabi a wo ba barima bɛwu frɛdɛw, bɛwu hyew, na kakra a ɔtumi tontɔn CD, saa bere no na Abraham pɛɛ kasa nti, ne yɛtɔ CD, ɛyɛ nokorɛ. Ne yɛ tɔ CD nti potential bi wɔ hɔ ɛna yɛde ɛnyɛ dan biara saa wo deɛ yɛtu dan no koraa firi hɔ a asase a ɛda hɔ yi maame a n'ani abere ne ho sɛ krataa biara nka dan krataa biara nyɛ original no asase yi ne sɛn na ɛwɔ mu nti awerɛhosɛm wɔ yi aba ɔbaatan wo yam nhyehye wo ma wo nananom fa ne sɛ ɔbaa na wompɛ n'asɛm ɛnna ɛsɛ yɛ obi ba Enti ɔno no wompɛ n'asɛm, ɛyɛ yɛmfa nto nkyɛn. Enti wo nananom mu twotwomutwo no nso sofoɔ no, wɔn nkɔda abɔnten. Mmaa ba awadeɛ ne yɛba bɛwo aboa yi. Mmaa ba awadeɛ ne yɛama ammɛwo aboa yi. Enti mmaa no, yɛ a ne yɛtena ase ne yɛdi yɛn yɔnkonom mmaa no bi bɔne sei a, yɛ a yɛtena ase sɛ mmaa a, yɛdwen ho a, yɛdwen ho sɛn? Panyin deɛ nka worenyini no, wonim sɛ wɔyɛ abɛn w'amena. Enti ɛ ɛ ɛ mmerɛ kakra a aka m'anim no, ma memfa ntoto nneɛma bi yie. Mpo obi a me ne no nyɛ fine koraa no, ma menkɔ na me ne no nkɔkasa. Ɛnyɛ nwanwa sɛ wo kunu mpo koraa adeɛ kakra a ɔyɛeɛ annuru baabi a, woatumi anya akokoduru abɔ abɔsoɔ akɔ akɔtɔn. Ɛwieeɛ, abusua se wo kunu no yɛreyɛ no ayie nsi hɔ, wo se yoo mate. Woatumi akɔ han brass band anya akokoduro asan ayɛ wo kunu ayie foforɔ separate. Ɔbaa wei deɛn na ɔntumi nyɛ? My lady, sɛnea woka kyerɛɛ maame yi, abɔsoɔ na ɛwɔ sɛ ɔbɔ o. Nipa wei, wo sɛ wo ne no rekɔ akɔtwe agyapadeɛ manso a, na kyerɛ sɛ wo ankasa ɛwɔ sɛ ɔbɔ w'abɔsoɔ na ɛneɛ wo mpaeɛ a wobɛhwie agu fam no, wohyɛ aseɛ yɛ ho adwuma ntɛm. Na maame no nso so, ɔte yɛ a, question baako a anka merebisa no nie, Nine rooms, adampɔn ɛ ɛ mmaako mmaako nkron na ɛda hɔ no, Anyɛ biara wo ti bɛda baako mu, wo nsa bɛda baako mu, wo nan bɛda baako mu. Woyɛ sɛn? Nipa mpa koraa a woda so koraa no, yɛ a wotumi da ne nyinaa so. Baabi ketewaa bi na woda. Enti deɛn aborɔ nko, ɛdeɛn aniɛden mmorosoɔ yɛ atra so akɔdane adeɛ bi a mempɛ sɛ mɛbɔ din. Weinom nyinaa bɛduru Kwasiada, wɔbɛkɔ asɔre. My lady, maame yi bɛwura ha, wobɛbusa no asɔre a ɔkɔ, ɔbɛnya bi abɔ. Ɔnka sɛ, Me deɛ menkɔ asɔre da. Wɔbɛnya bi abɔ. Na nti weinom, yɛ a na yɛ, yɛyɛ saa nneɛma weinom a, yɛ a na yɛpɛ sɛ binom, ɛ, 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 kyɛ sɛ, my lady, bɔne no adɔɔso. Adɔɔso. Bɔne no adɔɔso. Nka yɛn mpanyinfoɔ na etu yɛn fo sɛ bɔne nyɛ, nso mpanyinfoɔ no mmom binom, ebi tiri mu koraa yɛ den koraa kyɛn nkwadaa aba. Asew red card. Asew paa nikaboka sei deɛ my lady ano ɔden enti maame no sɛnea woka yi ɔɔse ɔno deɛ ɔno deɛ ɔno ɔne obiara nni asɛm ka agye ɛ kɔɔto agye lɔya enti no sɛnea woka ama kwan yi a lɔya nsɛɛve ne nkrataa na afei brɔfo koro a ɔno nso bɛkukyire de ama lɔya sɛ nso ɔbɛkɔ hɔ no wɔnkɔ nkɔyɛ ne saa na kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkyɛ agyapadeɛ mpo sɛ nyɛ maame yi koraa mpo a wo nananom baabi a wɔde wɔn ti bɛto Ɛyɛ adeɛ a ɛho hia paa my lady meda ase. Hmm. Hey! Abrampa. Hmm. My lady, meda ase. Eh, abɛbaawa bi bɔ nnwom. Ɔse ɔsoro ne me fie. Asase so yɛ yakwantuo. Hmm. Yɛba yɛamfa hwee ama wiase. My lady, yɛkɔ so a yɛmfa hwee nkɔ. Eti maame akue kyaa. Ade a woyɛ yi, ade a woyɛ yi ma me. Nti wokɔ a wode agyapadeɛ fie yi bɛkɔ anaa yɛbɛtutu mu de ahyɛ w'adaka mu. Maame, nnipa bi ayɛ aniberɛ wɔ asase yi so, wɔn ahunu wɔn awieɛ. Wɔn ahunu wɔn awieɛ. Malady hwɛ, Akan, yɛreka nokorɛ bi, obi a ɔkyi awia bi antie, na Maame Akuakyia ntie ne yie, Malady. Yɛkyiri kooko a yɛnni ne mma. Awuraa yi wayɛ ne ho adeɛ. Enti adeɛ a ɛwom biara yɛ ɔne ne mma deɛ nti na maa no bɛyɛɛ kuna o. Malady, yɛabɛbɔ ne ka ama no ayɛ kuna. Ɛyɛ a sɛsiɛ no wokɔ pie mu wɔ kankye a obiara nim sɛ awuraa yi yɛ ne kunu kuna. Enti agyapadeɛ wɔ mu a, Malady woanyɛ will no deɛ woyɛ dɛn a maame a ɔwoo ba no deɛ ɔbɛtena bi mu. Enti deɛ nti na aniberɛ nti, aniberɛ nti, korɔ so kakraka yi wo nko ade ato wo kɔn mu yi, aniberɛ nti, efie ɛdan mako mako nkono, dampɔn mako mako nkono, sɛ mafa ne nyinaa. Malady awura yi bae ne yɛbusa no asɛm bi, ɛna ɔka sɛ maame ne se ne ba no kɔgyee cement bi wɔ obi hɔ, ɛɛ wanya sika ntua nti wayi dan no bi de akyɛ no. Ah. Maame Akua Akyaa nsɛm no bi no no o. Wayi dan no bi de akyɛ no. Ma lady, mefrɛ Maame Akua Akyaa no nti maame, asɛm a ɛda wo no sei na ɛteɛ nti mesrɛ wo, bra ne yɛmpɛ no pomasi berɛ. Ɔse ae mɛba, na sɛ obiara ba no ɔbɛyi krataa biara wɔ ɛdan no ho a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna ɔse maame sɛ ɛnyɛ nokorɛ wo nso wɔ bi da hɔ. Sɛ wowɔ bi da hɔ deɛ a, woba a wo so fa bra. Ah menni bi da hɔ but obi abɛyi so ɛnyɛ nokorɛ. Hwɛ ewiase nipa woyɛ adeɛ adwene kɔ akyiri. Ɛnnɛ yi wofiri sɛ woawie. Wowɔ mma no bi o. Maame Akuakyɛ Abokankye, wo a wotie bɔ no amaneɛ. Yɛafrɛ no ɔkaa sɛ nnɛ ɔbɛba fie a. Producers afrɛ no afrɛ no afrɛ no ɔmfa. Enti sɛ ne ɔyɛ adeɛ a n'anim tene a, ma lady nka saa nsɛm wei nka ɛnkɔ so. Sɛ adeɛ a ɔyɛ no yɛ, awuraa yi twa ntorɔ, wɔ agyapadeɛ no nyɛ ne dea na ɔreka a, nka saa bere wɔ ano dendendendenden. Ma lady wɔn sɛ yɛwɔ saa nnipa no wɔ hɔ. Adeɛ no a ɛkɔ so no, ɔfiri so ɔdi bi ma, anka anɔpa no yɛnnuru ha koraa na ɔno te apata yi ase. Ɛdeɛn nti na afei yɛfrɛ wo a womfa? Mode saa adwene wei ahyɛ mo tirim ama mo mmanom so aba abɛsua. Yɛ maamenom binom, aniberɛ bɔne, aniberɛ fo ɛna mode tete mo mma yi sei a, saa nkwaseasɛm wei sei, sɛbe, my lady, sɛ saa na ɛte a, ne mma yi bi bɛpeke saa nneɛma wei. Maame yi bɛkɔ na ne mma bi nso so repere agyapadeɛ. Ne mma bi repere agyapadeɛ. Na maame akua kyan bokantie. Ɛyɛ wo kunu wuyɛ waa wahae agorɔ ayɛ ayie mefrɛ wo na wo so wokɔ naaseɛ nkurɔfoɔ ɛbɛgyaa wo ɛba bɛbɔ wo nsaa wokɔ deda wɔn ase. Yamena nsi ayie no ase. Yamena nsi hɔ nti ɔno nso ayɛ ne deɛ wɔyɛ wieɛ no ɔkɔ ase da mefrɛ no ɔno ananum sɛ wɔdeda ase eti ɔda wie nnɛ wokue wɔ wɔ fie a da bi ayie wɔyɛ yɛ di sɛ yɛsi yɛ ma ne mma. Na ma lady yɛ ma wo ma no wonim deɛ nti yɛ ma wo ma ɛkwan a wode nipa no fa so no wɔne no antena yie ɛnyɛ sɛ ɔfiri aburokyerɛ abɛwu nti tintina na dan a wɔsi no aborosae bu mumia mu sɛ maame akua kyaa sɛ wɔse asɛm a ɛka wɔdi bi mu a ɔno ɔmɛyi ne ho ano yɛmmu sɛ sɛ saa dan no awura yi si na wusi ɛwɔ yi Saa dan no a ɛyɛ aboro sɛ wo kunu si no, ɛwɔ hefa seesei yi? Na deɛn na ɛsiiɛ nti yɛammoa amma ayi ase? Momfa saa adwene no nhyɛ mo tirim mma no mmɛfɔre mo mma. Ɛduru baabi a, mobɛma nnipa bi de yaw. Malady, wei yɛ yaw na nnipa bi de kasa o. Awura nyɛ sɛ ɔbae no ɔkɔ presby a, ɔbɔbɔ presby nkyia yi, wobɔ dza no aka, wobisa no aka. Malady, ɔbɔ dua sɛ malady. So ɔbɔ maame yi dua sɛ ne kunu na gye, ɛnyɛ ɔna agye, dua no bɛku maame no. Ɛbɛkum maame no. Aniberɛ bɔne ɛnam owuo afa. Woma w'ani bere adeɛ pii a, wɔwuo na wopepɛ wopepɛ no akyiri akwae. Enti yɛbɛsrɛ Maame Akuakya, Bokankye, baabi a obi a ɔwɔ tie biara nka nkyerɛ no sɛ yɛrefrɛ no ɔntie na ɔnyi ano sɛ ne ba ne wo sɛ wo kunu din de sɛn? Nana Boakye ne yere te ha ɔresu ɔne wo nananom bi Wɔn su wɔ ha wɔ som paa sɛ wɔagye wɔn papa agyapadeɛ a wɔagya wɔn abɔ so de bi ama ha yi ama de bi a obi a ɔse ɔbɛtɔ cement maa no wakyɛ ne bi na my lady nyɛ maame akua kyɛ anka menim cement 10 bars eti wakyɛ nipa dampɔn baako ɛde asɛm ni. Ɛnde ɔboa me. Ɛde asɛm ni. Asɛm wei lɔya Safo Gyamfi bɛte ne tɛn. Yɛfiri ha yɛ yɛbɛkɔ lɔya Safo Gyamfi hɔ. Mekɔ ho nti bɛtwetwe. Ne yɛde nsɛm no akɔgya lɔya Safo Gyamfi. Maame no ɛna ɔnyini ne tam mu because na attitude ɔde te a ne deɛ ɔyɛ yɛ no ho no me no makoma koraa yɛ me ya. Maame di hwɛ yɛ deɛ sɛ dabi a wobu woka Bible mu nsɛm bi. Oso na sɔle oso na asɛm yi de edi akyi ɛma ho yɛ den. Sɛ pɛpɛpɛpɛpɛ eti ɛyɛ te a yɛteatea mu yi na sɛ ɔkɔ no akɔte da a yɛwo wasɛm. Sɛ wobɛba ne yɛde wo akɔ so a, ɛyɛ wo asɛm. Ma ma osuro maame no. Eti gya ma wɔba na yɛn yɛakɔtwe abaa. Ah, dabi ntumi mmu maame akua kyaa. Maame akua kyaa nti onim deɛ ɔyɛ anka ɔnye adan ne ntim so o. Eti awura fa na si yie. Fa na si yie anaa wɔhunahuna nkurɔfoɔ kuro no mu. Wɔhunahuna nkurɔfoɔ kuro no nti na ne ho hu atɔɔ so anaa? But my lady, sɛ wɔhunahuna wo, sɛ wɔnhunahuna wo, patapaa pieto yɛde mmara na ɛworɔ. Lawyer Safo Gyamfi wɔ hɔ no, ɔse ɔnni bia asɛm bi a ɔbɛtumi aka aboa no. Enti maame yi, sɛ ɔkɔ na ɔbɛba deɛ a, yɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Maid ne kun deɛ baa ha a, kukiri kikiri ɔno nso yɛfrɛ asew no ne maame no a ɔne ne ba no a wɔyɛ gogwa gogwa. Ada a wɔn see sɛ lawyer Safo Gyamfi ɛna afei deɛ registrar no frɛ maid sɛ wɔn mmra na wɔn de nneɛma no abɛgya. Na ɔmo nkyɛn na ɔse lɔya Asafo Gyamfi sɛ mo ɔnkɔ. Dabi. Ɛna ɔse dabi. Ɛkwan koro a mo faa so a sika a ɛwɔ senate mo tumi da ne nkrataa. Ɛkɔyi ɛkɔyi yɛ no. Mobɛkyerɛ mu. Ɛwɔ court hɔ. Ɛwɔ court. Na biribiara nkɔda yie. Yoo. Enti my lady, maame yi bɛba deɛ a yɛdeɛ yɛwɔ ha. Ah yoo. Sɛ wɔmma biam nso a yɛyɛ wɔ ha. Enti wo a woyɛ baatan my lady. So ɛyɛ mmara ho asɛm. Maame no ntumi mmono. Dabi, wonya de wo nsa ka na woato mmara. Wɔno nso sɛ agyerɛ lɔya. Ae. Enti yɛn nso yɛbɛma lɔya. Na lɔya no aka bi ama wo. Ae, afrɛ no. Na deɛ da no ne yɛde ato. Tietietie. Na my lady yɛmfa kwan so ntu maamefoɔ no bi fo. Sɛbe, sɛbe, sɛbe. Sɛ wowo ba a, ɛnyɛ kyinkyin a sɛ ɔba mɛhwɛ wo. Ɛnyɛ kyinkyin a. Titiriw mmaa no na dodoɔ no ara te saa. Na wo kun dan a wɔresi maame abɛsiri atumi. So wɔtɔn adidi a. Ɛbɛgye wo ba a wawu deɛ. Wɔwɔ mma. Ɛfiri ne yere nsam apam no. Na ma lady deɛ ehu ma me koraa nie. Wɔn sɛ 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 wɔn hia maame ne ne mma no koraa wɔ kuro no mu mpo. Eti abusua fie ne dan na na ɔne ne kunu te mu no. Afinhyia da no twaa mu no, wɔapam no. Eti nka ɔyi ne nneɛma na nka ɔba da ɛmono no mu. Ɛmono yi nso a wagye atim so. Me ne wo ni ade kyɛ. Me ne wo ni ade kyɛ. Me ma frɛ maame, maame yɛ anum asɛm na meka ma lady. Ɛka kyerɛ no sɛ ɔsɛ awura yi krataa bi aba abɔnten a ɛyɛ fake. Ɛna nse maame na ɛyɛ fake wowɔ bi. Ae saa asase no ɛyɛ abusua asase no maame, maame, maame. Ah wo deɛ mɛba na mɛ mɛba a me me ni krataa bi a no wo ni krataa. Maame nso wɔ krataa nti bra. Adansefoɔ di nhyehyɛ aseɛ na maame yi bɛkyerɛ maame akua kyaa bokankye wo a wonim ne bia social media mu mmɔ no amaneɛ sɛ maame no nneɛma a wɔyɛ ɛtan. Wankɔ ne kuo ayie yɛ amena nsi ase a. Ae wɔno anom nsa wayɛ ayie na ano yɛ ayi wɔyɛ ayie kura ni na ɔtwe mmiɛnsa ɛna ano a mefrɛ no ɔso ɔkɔ aseda eti mo nka ne nyinaa nkyerɛ no sɛ sompafoɔ se na ɔso ɔkɔ aseda na abɛbɛ wukuada Wukua dɛ yɛahwɛ w'anim woamma, yɛafrɛ wo, yɛfrɛ wo so a womfa. Saa aniberɛ bɔne yi ɛnam owu afa. My lady meda ase pii. Abusua story wei deɛ mepɛ wo comment no ɛwɔ comment section no ase because issue wei sɛna ɔhene ni kaeɛ no deɛ ayɛ maame ɔhene ni kaeɛ sɛ ɛnsɛ ɔmo kɔ sɛve ne letter because asɛm wei koraa me deɛ mente aseɛ sɛ me ne me kunu ayɛ ayɛ agyapadeɛ wie na me kunu atoa nananom wɔn nseɛ do ne abusuafoɔ a mo nnim agyapadeɛ no ho hwee mopɛ sɛ mogye agyapadeɛ no bɔ mo bo so yɛ maame ɔyɛ adeɛ sɛ ɔka kyerɛ ne kunu sɛ mɛma no nsi dan no wɔ abusua agyapadeɛ so anka ɔsii dan no wɔ abusua agyapadeɛ so deɛ anka ɛdan no koraa ɔnnya ho pin nni Anaasɛ ɔnnya ho ɔ ɔ kitchen koraa ɔnnya mu koraa ntena mu. Abusuafoɔ wo wie a, ɛna abusuafoɔ hu sɛ wowɔ agyapadeɛ nti wɔn dɔ wo. Agyapadeɛ deɛ yɛ deɛ yɛnim sɛ yɛyɛ ma mmɔfra no, agya sɛ ɔbaa no mpo na momma no hwee mpo a, mmɔfra no ɛ, baabi a mmɔfra no de wɔn ti bɛto nso ano nso ayɛ problem. Abusua mo agye agyapadeɛ no abɔ so, ɛno nso ani hwɛ he? Na me ne me kunu abrɛ anya agyapadeɛ, me kunu atoa nananom wɔn nsa de ɔhɔ, abusua a wɔamfa wɔn ten pesewas ammoa, wɔn na wɔbɛba abɛgye agyapadeɛ no abɔ so, wɔn na wɔbɛkyerɛ rules and regulations wɔ agyapadeɛ no ho. Aberɛ a mmɔfra no te hɔ. Yɛbɛsan so atena story wei so because maame no deɛ adeɛ a ɔreyɛ no sɛ na yɛayɛ maame ɔhene ni kan yɛbɛsɛve ne letter. Yɛbɛsɛve ne letter because agyapadeɛ no ɔnnim ho hwee, ɔnni baabi a anaasɛ sika a wɔn nyaeɛ sɛ ɔbaa no sika ka ho, sɛ ɔbaa no sika nka ho, wɔn nnim agyapadeɛ no ho hwee. Nti ma wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn gye agyapadeɛ no ayɛ dɛn abɔ so. Sɛ maame na wɔn mma no hwee mpo a, mmɔfra no, agyapadeɛ no ɛyɛ mmɔfra no dea. Ɛyɛ wɔn dea. Nti abusuafoɔ no ngyae deɛ wɔn reyɛ no. Abusuafoɔ ansansansan bebree no ara pɛ saa dodo. Wo ne ɔbaa bɛtena ayɛ agyapadeɛ awie, wo ne atoa nananom wɔ nseɛ do pɛ na abusuafoɔ no aka sɛ ɛna ɛɛ agyapadeɛ wonni agyapadeɛ biara wɔ abusua no mu nanso wɔn wɔn werɛ fi sɛ wɔn wɔn dehyeɛ no ɔne ɔbaa na ɛwo mmɔfra ana? Ayɛ a na wɔn nnim ana? Nti sɛ na yɛayɛ maame kaeɛ no abusua yɛbɛsan so atena story wei so bio because maame no yɛfrɛ no a deɛ wi ɔyɛ yɛ ne ho no The way ɔyɛ yɛ ne ho no, w'asɛm nyɛ dɛ. Nanso yɛde yɛ yɛpɛ sɛ yɛka w'asɛm yie nso anaa wosan so wosan so kyekyekyekye wo ho. Nti yɛbɛsan so atena story wei so ɛbio bi. Abusua biribi bi a ɛbɛfi story wei akyi ɛde aba biara mede ɛbɛba abɛsom mo. Aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no nso ɛwɔ comment section no ase. Kɛtwe maame asi ɛne sen. ne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Abusua.